Newtown. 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 Yamin Shram nyina. Edika no me de aseda piesie ebemamo wa de fefa anwumrei awiei moyi a kire me ne me mpanifo. Ene so obi ma o sima ba ko pekra na e kire se na wo hu hia no enti wo hwe ema ahofefo Apicom ladies any Newtown fo a any adofo a yetwa hye ha nyina me da mo asese motimi agebre se mo pese mo ne me di nkita ho ya me nhira mo nyina. Yo mejiri se sa abre die obi atidin Apicom obi atidin Apicom e okrum ha e se mo nyina beka ya be se boso me miensa atwam no na hema ate ase oyi me kire se so me fa so abe free Kofiase eti me so me free Kofiase bi se yes abushafo ene so mu hia me ne me mpanifo a na botaya enti emre bia atwam ye ba abontim ho a me de beto monim no saa botaya na ana me hyemu kena se miguso e wo saa ni suade hunu na omai bia ne nkoso ejina mpumtu djuma ekuro bia ne nkoso sa ni je beba sa ahoto beba agi se mpumtu wo ho agi se adwuma wo ho agi se mrante ne mabawa omoto ahotom sa bre ya ye wom no menyi ni se obia beka se sa bre ya ye wom no ye ho atoye Kofiase eye baabi a mejiri se mampo politics mu no sa moka bia ewom da bia meka se ufri Kofiase almost 90% of Kofiase for no obia a politician because obia pese oman no etumpon oman ne kanko ehu hia obia ya sha ye MPP party ya MPP for a no kranie for bear say how many years 3 times nie Kofiase for modi akotene ewo ekwan ye fa so a ye MP mu mo ye bi samre dia Kofiase man mo ye ama MPP support a modi ama ye party no eyese samre nke eduru ha anke ye nwinwi enso ene se ye hwa 2024 election ya ye ko ye ya edim cho ya edim kugo ya se ne ye bi so obia se onka de enti ama edim kugo a wan hwa bosome ye beka sasa ye nwi mebo ana evisa munim niema akoso a ahaye eniema akoso a enipa omodo party no omasom party no efri tete omodo omakoma aye party no madwuma na ye yi omutotwene adidi jawo hoyi eni muna ne nam yeba say yeba bepetumi a ne ye de acheopa eduruma bi a ne ye bu nkotodwe ye de kasade ne ye kansem nyina esusu ye wie na mu de tumi no ma odasani na okoduru soro ha afi no watwa nani wayi ne waye de wayi nani e wa akira amaye saa ne pese enkoso ana de America ne se emmabaawa ene mrantie enne ebia wie school adwuma ho oden yenim se wo aban mu a ekwan a betimi afa so se wo mi adwuma a ekwan a betimi afa so de se anya hwe assembly members Kofiase sa assembly man bia ma ye mrantie ne mabaawa ba se nipa ba se edu na se Kofiase mrantie ne mabaawa wie school enipa ba se 30 ye de bi ko police ye de bi ko army ye de bi ko immigration omo nko emeboa ye fia na Mimi say sa na yehunu Kofiase ha. Menim say politicians bi aba amama support omo de omo anu ahyebo a omo ani so. Me free ase a me de ma de srade e beto omo anim. Mo mpanifo bi ne me kasa omo se ampa. Wo pese otu sa na mo no. Me se ai. Omo se na kire de enti a wo pese otu sa na mo no. Anya hwe no masum MPP party. Efiri me nkora abrem, efiri mmofra abrem. Maami odni me ane de na obrabo ohia man na me fa de kransie o tweme se me mra NDC enso me hwa na me fruma e wa MPP mu as bia na otu me fo me ye adwuma wa MPP mu ache the year 2008 election omo nim sa mra na suko no ma amasi so a me bobra me ka be se wo konton wo kwan so ni nyina ye party na adwuma afi bia ye to aba me di sika ba me di t-shirt ba enso ha me ankasa me sa tisi na me baba ye campaign e de my ye party 2024 election mo t-shirt a Hon.Apicom wa hene e de ba krom ha nyina e me na me printed my party no
Ago. Wait, yes, me do party no. Saosha omo a ye from Syria callers. Omo di ye party no ho achinye e wo radio so omo support ye party na. Me ni MP da. As for the past 13 years, edru 5 years bia me ma obi a mobile phone emono twan na bosumi bia ma mo credit 50 cedi 50 cedi so mo fa mo ye party no ban. Esu me ni MP me nya ade ana. Minim sa moi munim me enim sa sabe nyankopɔ hira me nsɛm kakra no ya wansa ase won kran ne kumase ɛso ye fra japade ase no ya be ya japade wa asante mampɔn a woduru ha mampɔn stadium hɔ ba magnet a fra wa Apicom no but aye ma me di si on sɛ sa hoho ba krom a ɔmo benya ba bia atena a ɛde mampɔn din ɛbɛkɔ but aye atoso mienu so ne sɛ ye mrantie ene ye mabaawa ebenya adwuma ye se si ameka sɛ mrantie ne mabaawa adwuma mabie omo woda me payroll so eye 25 menya ade ana sawo kwa wani kira adwura kwan so ago sa wani kira adwura kwan so na oduru chimfa so ba bia na to no wo a woku wanim kakra won sani fa so asase kakra ka na da ho no mato nyina since 2019 some the ba be si factory a ye de be prepare process carrot ene wayi other juice nya bottle ye de akwa ama no ne sa factory we se eba so a eba ma ye mrantie ne ye mabawa enipa a omobro wo ha adwuma e wo mampon potem a we nyina e kire se mampompuntuo edamakoma so emrabnu empumtuo edamakoma so me ba ya me bo mpempe me ba me de made sere beto anim Kofiase man ene mpanifo onoabutufo ene mpanifo bi aka se Kofiase man ye bambo ho sem enkoye ye police station ene wo ha ye sifie ru ase me jeme dan me jimi fie enti onoabo sesia no ye ni police station enti wo betimi aboa so se ye mwa ne ani wachidi a ene achi bibi me enhwe munyina amudi ho adanse se besa bosome nan ya atwa mu me ba ya amefra se a misi police station sesia abusuafo ni nyina de wo mu nie mindi ya party ni mpani bi ada party no mfa men ko region da mindi MP da mini MC da me do party no me som party no me de mahoɔden som me de misika som me de makoma som enipa bebre yem party ya MPP party e de omo akodi ambassador e de bia akɔ region akodi position e de bia akodi MP 2 term akɔ term e de bia akodi minister enso yɛnhwɛ me modern bo a me yɛ wɔ party no ni yɛnhwɛ omo anɛ so omo bedidi so omo beda so omo benum eye party na me no mienu nyina ya bre no ana ama omo sa sika no omo de sa sika na ya pade omo de yampuntu dwuma na edi sa me am ni position bia da metimi di me mfifre boa so o man koso a sa nipa we mo yiri ma na eti we kire se me di me bottom sika si police station a we kire se mo di 2 min mame a mo boa de 2 min mame a sika na de beba na ye mo am sika no me de be ya ama na bro so Newtown Madam Wase sesia minim se ebra na so say party no ye boaboa ye ho ano ye boaboa ye ho ano ne akwayi delegate enya nuru ho nyame ya adom a 31st of January ye to presidential ni wi a party ne de nhyehyɛ beba ne the timetable aba a ye bekwa akɔhwɛ delegate omo abenya akwanya atu ahenefo ne asi ahenefo no de mesrɛ mu amwo ha Newtown fo odo a wa montam no enkabo mu a wa montam no akukuduro ne ane ade a wa montam no mo nyina mo sɔre waka na obia momode a no na mo nwura mu na mo so ntim be delegate na mo fa meboa me na mo so fa meboa mo Ishama for awon fefo wa ha
ebinim krumu ya delegate mo ankasa ebisu ya delegate mo nua mema mo nua ma ya delegate mo ayonkofo sesi ade mesra mu no se Hon.Apicom no momfa ntonyom momfa ninkomo momfa anye bibia mo keka nkyira afoforo se saa mre we eyesem na yesesem na ade ba ko a mati a eye mede a Newtown for mebo mabaso ne se enkomo na yakoso se sa opeso ye delegate e wo Kofiase ha na sa wodum se adwen eda wotirim se wonfa me support Apicom dia ene ye nyina ebe sore ne yato atia ye ma akwa ma nkochem na sa wodum se obeye delegate na akomapa ene adwenpa ene nkoso a ekọ Kofiase no eno na apesa okoye dia na obe support Apicom dia ene ye be ka bom ne yato ama anu abeye delegate Newtown and that mijina hay the American say me sha de fefa Newtown for my year so the masi age me fel so any odo mo yi a kire me a se Yankopon ya adom na se moto aba de mame na me we ne primaries a me kan MP mpo me we ne primaries na and ye free SD asoro dem na eba me se me we ne MP na ho ne ba bi edikan a me ba beda Yankopon ase the American say Kofiase Newtown for say me we ne primaries ni wie say ken aha ne first place am ba beda ase Edi the American mo say Newtown menim say ene ebobo bai enka no so obi bepetumi a na ohunu se Newtown for ho ene Apicom aba hai menim say abekọ ankofo so beka se omo so beba bi obi aba ye beje no fel so na mom sa akomapa wo otirimu a ana sa wo akomapa na ese nka otimi hunu se Newtown for ho enye se obi call ya de Newtown for akohia nti na wo beko eno kire se wa wo ba no wo ye fake now say Newtown now say idea ba ko a strategy ba ko a abaso a ye yusu ago the entire make us say you adopt new strategy a wo ye pani wo krom asa wo ye MP a ye be use strategy ni afo so am wo ye mpuntu dwuma bi ni say na say me ko brango me ko ono mo school dan apa me ko ha na me say me de carpenter for ko ho so mo nkwohwe na mo nya estimate na me ba be 2 dan so no ma be boso ye say MPT ya o say ya kwa no kwa koye wani midimika o me ba be ye ana wakwa koye fa e de kwa wanya nwie tesi ano adwuma bebre wo ho a me so me kwa akoto aso na say wo ye MP na ye de common fund ba na sika efiri aban mu eba na say unya akomapa emfanya mpuntu dwuma agisa memra na babia me ko say me kwa akoya Newtown edi the American say see ai see hunu say ye hianes die hunu say see akọ community bi na bebi wo ho na see hu say eya say MP sika ye de brand so on fama ya ye be ko ne ya adwese ye kwa akoye ote ye oba ba ye enti ekwan ya afa so ye be se ye twe no e ma de ye sika no e bra ye ekwan no munyina mo support sa idea no enti Newtown for ena nwumrei ena wie monu ya Kofiase monu ya Richard Asare monu ya Apicom eya desre de mesre mo ne se munyina mo nso mimu momwa me mompia me monka me mpa bom na nkunimdie ba sa nkunimdie no de ye frase ye no ye beye amana chesa nyame nhira munyina enti esan se wiya wom na ye bare nam no yetimi mfa sebe abadwafo enya nkoa nti no madaroma awie Newtown mo sinkonwa a mompa no de bi ma mo 1000 Ghana cedis na mo fa ntena se
Newtown. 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 Enti. Newtown. Newtown. Mumpadi for mat anya nte say Nyankopon ya adom a ago yasramo yes say nyame ya adom a after Christmas mo basa mo kuo no mo pa wontoma eni nti no yene mu di nkomo say enema ehia mo a mo so betimi di ahia mu na mo asetena ne mo bibia ye bia no yenso ye beba na ya ba beboa me da mo na na boase fan club ya damwase pa say Newtown muka sam beba na no kwasem ni watimi aba beduro eni ya di nkomo yenim se de mo aka bia so betimi ayamaye eti mo da roma esrem a mo me nyina yemfa ye support eni nachi na de ye pe wo sa mpotamu ha no na me ya adum ama ye nsaka ekwa we kura Newtown obetimi kura ba be yama no ye kama kama amaye anti ani je se wo ho ne me ani nye na ye hu de wo se ye eti mo me hu de wo se ye sisi ani mo ani mu ye eti opani wa da roma ye hia no sisi ya no de ye beto no abani ayekuo ye yekuo no ye beto no abani obobo amane ama so ati ye kan se ye da obi bia ase wa se wada age ba bia ye da wase ye kan de mo hwe bia onyame hye mo namu onyame mo amo mpanifo mate se okuni bi kura no otene ne nsam wache bibi yate mpanifo na che ama mate se o ma emilo edu ekuo no amoma musam ha komisha pa